Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mo obi biako aba biom ba Attention TV. Attention TV deɛ yɛse we inspire you more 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 more. Wahu sɛ afe a ɛtwaa mu deɛ ɛyɛ asogyafoɔ ho kaeɛ paa. Yɛka ɛwuo a ɛya, ɛwuo a ɛtwa nsonomu, yɛkɔ Ashaiman ɛyɛ ɛwuo a sogyani bi wuiɛ a ne maame atwa n'ani antwa. Saa na Ibrahim Mahama nso, Captain Ibrahim Mahama, wɔno nso ne wuo yayaaya a ɔwu wɔ boa sɛ yɛtwa gya to no mu a wɔhyeeɛ. Asogyafoɔ bebree awuwu na yɛnim sɛ afe yi deɛ na anka bammɔ bi bɛba anaase saa awuawuo no a ɛfa saa nkorɔfoɔ a ɛbɔ yɛn ho ban no anka ɛto bɛtwa no ahyɛ asaseɛ bio. Mɛsrɛ sɛ wobɛ like Attention TV na wa subscribe aba yɛ channel no so na wasan nso ahyɛ ama yɛn na yɛkɔ yɛn anim. Ɛyɛ Emmanuel Kofi Danso yɛ obi a ɔyɛ sogyani nanso wohwɛ TikTok yi so a ɔyɛ very very active wɔ TikTok so a videos a wɔyɛ ɛka ani anaasɛ ayɛ sɛ ɔkasa about the gospel ne video bi a ɔde ba abɛto dwa bi ayɛ sɛ afutuo na ɔtu mmabunu no fo yɛmfa yɛ life ɛma Christ ɛnkyɛ ɛɛ Yesu bɛba ne adeɛ a kyerɛ sɛ ɔwɔ followers paa na asɛm a yɛte anaasɛ ntia a yɛate ne sɛ nipa bɔnefoɔ bi de awuduro agu n'aduane mu anaasɛ ne nsɛm a poison anaasɛ ewuo no a wɔwuiɛ no ɛyɛ poison ɛnam so a ɛyɛ Emmanuel Kofi Danso yi wahwere ne nkwa. Yɛhwɛ aman mu anaasɛ Ghana amambuo mu a yɛsan hwere nipa titiriw baako. Wei deɛ ɛnyɛ obi na ekum no anaasɛ obi na ɛbɔ no, na mmom yɛde aduro agu n'aduane mu ama yɛku no. Allegedly no, nea yɛate no sɛ obi na poison no. Update bi a ɛbɛfi mu bɛbɛ bi a yɛde bɛbɛ ma yɛnhwɛ ne videos no bi a ɔyɛ wɔ TikTok no. Yo, what's up, guys? How you guys all doing? December is coming. Just next weekend. December is coming. Just use 1% of your battery to type, "Lord, save me." God bless you. May his soul rest in perfect peace. Ayɛ ana ɛyɛ wotumi sɛ 30 years kura wonya young guy anka wahyɛ abrabɔ se aba bɛbɔ bra ma ɔnna bi adie, nanso hwɛ nea ato no. Yɛn abusuafoɔ nyinaa yɛ akɔ makra.